Right, Yama Wakaba Ziba, and so on the page Mizudu, or the brother, no say, a friend in Kuma, Mobaden Jara, I'm off British, Utumobua, Moya, Juma Otumo Codon, Kankan, and Nenema, Utumna, Wotan, Oya, and Namoya Panampano, Cotobotan, or who knows, Sicily, Tuna Kodo. I'm a one of good say to me to a Kana, Ababwa, Mohana, was to me a journal, sending the Obu baby, no, nothing but you know, I can offer the Utumu, you must go to Motonazen. What if you know a cow out to my banana or dorsal? One will be with the Macaway. Oya, Sawafia. I don't know what to now, Oya, and then a general for a fire, which was of Nutuma. It's in Dana pay, in a sack, Oya Sawafia pay for fear, or Mazana for tomorrow, and Babim, a 2 minute a year pay. The marathon also by Mazana Kotas, and my Mazana by Vizano, also a 2 minute watch of and Bilbama, or Mazana Fiza, all Biara. Also too much radio about mother if you that send on your Facebook another YouTube Nefi is a tumina account Mizanizi Omar bin Abdul Zamidi Joya and the pay and son yet me actually with the answer Oma Oya a Korean and Kabum Otuma Mouse with you to Maba into the Biara so there Emma Oya a Korean and Kabum Etumaba I'm a Hinabra you to me Bono Etumna Akayim so Korean and Kabum Bar natural Doshon Kuni between Adam is it my church you know on the baby of Muslim to put Akayim. See you da na ashrazi, in your Korea and to Mashrazi. In Yasuja and Ashrazi Casapapa, send a man of hoopy, a busia, uncle, a queen a year, I would some house with you to me one. What may dip in young while lecture on Tum no on Kay. Yenda use my body, Yeba, pay friends I can fear, bombers in the field to me, ya definitely. I shall ashafu, no yet tearful. I'm also to move one. I want to go to more. Yenda. Right, yes, I am our crab deal. Listen to Omar bin Abdullah, you were on your opinion, Nicholas Smith, do not find a guest maker, or I had program, so we're here, I'll be here, a best mate, and watch with my Hinoa. I know But you are poor music. I think I'm going to It has selections of Rabba. Right, the mouse you are, Yanamame, Enobata, and Pa, Dinah is your me. Neso of fear, fish processing. So we fear and so to know us the need Juma into Mamma Mwakaba. But you are poor music. Right. The man pay pockets for being in his account of your mother fee or to me now while bought him and by the near to me every year pay. I pay Francis. Yes, I see warrior which Miza to me Eliza. Zagiribisa, Yarka, and Prince Answer to your friend in my day. To me, what to Moses say, it's saying you can crack or celebrate the brief overview or your damage measure what to Moses says about what to Moses or your empire. Then I better. Yo, what that's Papa? Oma.
Answer Macassan, which hand my hand, and I was at auto debut. Right, as I said, the NCA would tell if he and that he was my baby, Yeba, Eba, Martin, if you to me at your young come. Kosa TV 514. Ida wa obu asema o. Obu na wa DJ be to kraken. Nemo sa hwoda na wolo wala I kill. Thank you. Where ni nonjo. Midrana Naomi. I nampa na ye we. I tonam traba imoko bibia. Kosa TV. Na ya bawe. Midrana Naomi. I nampa na ye we. I tonam traba imoko bibia. Kosa TV. Na ya bawe. Meze. Yame chamaze mese no mawedele kete. No. So when me tlamia ya wati de dombi. Ya no kwade ma ye bweda chelawo. Kosa TV. Na ya bawe. Maze. Yame chamaze mese no mawedele kete. No. So when me tlamia ya wa. Right, yes, I am our crime review. I just wait till you beside them. Yes, sure, I get to Mizia to Muzia, Sent Bay, and in seen all the call Yampano, na Abo or your projects, or your tofa, it's a dana. Yo, well, that's a pea. And I pay more than actually 1 hour from wood team. What do you mind? Answer Macassan, my pede, Michia, or ye, hen, a mine, and I was at auto debut. If you are Richia, hen with Safa, when I'm with you, and up for info. We will say Richia, or ye, at Nafu, at Namahin, at Napa for info, when you are. Onye yene mami Mrs. Victoria Chachikubson, our executive director of Sophia. Onye Sophia Fujinara, bring best 34 wood yamichi, one hour from 1 hour same. Onye at Danny BBR. Yo, since I am Baha, and I pay you Costa TV. One, say, where was I moved down? But if you buy a drill ditch. You know the Pompana, and now I should in ya. If you go up a wood away, they will be a or yeah, Miss Afo, and then what's in there? Custom. Our follow on what they now put a governor as a water. And see, you would get them quite or perform. And see, in ya, or yeah. Go kesa offer Norway on Aban na ye ikwe ibasa oye Serafia and Mpano onye environmental justice foundation yake itripon
na yɛtwerɛ kama wɔn de yɛpɛ dɛ wosua yɛn asɛm na yɛtum yɛbɔ ɔyɛ yɛnam dwuma no a ɔrekɔ fam no na wɔde na kɔ na yɛbɛfa do a yɛbɛtum yɛama ɛnam no wasana bɔ san dɛ ɛnam dwuma no yɛ ɛnam dwuma a ɔboa afɔafo no pii asan so wɔn a wɔtete mpaano wɔn a wɔwɔ mmeammea wɔn nyinara ɛnam dwuma no sɛ dam bɔbɔ papaapa nti na ɔyɛ na wɔefo wɔdze project ɔyɛ friend sustainable oceans project wɔdze bɛbɔ adze na ɔyɛ 3-year project a yɛayɛ bɔ waka boso bɛyɛ ebaasa sannan na yɛwie no September na dam project yi yɛfrɛ no sustainable oceans project ɔyɛ project a ɔboa wɔn a wɔte mpoano nara wɔn a mbesiafo na mmenyinfo nara afrafo nara ɔnyɛ wɔn a wɔte mpoano no wobɛnya kasa aka wɔ wɔn nam dwuma na wɔdzi ne ho wɔewu dɛm na ɔresi nti yɛbɛtum yɛabɔ ho ban na nyɛma bi a ɔrɔhɔ apɛ dwuma no biara no yɛbɛyɛ fi hɔ nti ne yɛama ɛpo no wada hɔ a da biara nyame no nam ɔdze gu mu no ɔbɛwɔ mu ɛyɛ kɔ yɛbɛgye bi aba na yɛdze ahwɛ yɛn ho nti dɛm na bɔtɛɛ no ɔyɛ bɔtɛɛ yi baasa ma ɔbɛyɛ a yɛbɛhwɛ dɛ yɛn apodwuma no ɔrekɔ n'enyim na ɔda ho wɔ hɔ a nkyima mba abɔto na yɛbɛbɔ ɔda mu a dɛm nyamabɔn a wɔdze yɛ po no wobɛgyae adze bɔne bi ɔyɛ no po bi a po no ɔyɛre biara no wobɛgyae na yɛahwɛ so dɛ yɛn mbesiafo no ara a wɔn na wodzi akɔtsere paa wɔ po no mu apodwuma no mu sɛ wobɛyɛ wɔn so wɔn dwuma wɔn dzi no wɔ po no mu no dɛm ewiem sakrae yi wɔaba yi ɔnye apodwuma no ara ɔrekɔ fam no ma wɔbɛyɛ wɔn adwuma wɔn yɛ no so ɔbɛkɔ soro yɛn kɛrɛ nam dɛ ɛnam no kɔ fam ma ewiem sakrae ɔma wɔn adwuma yɛ basaa nti ɔde adwuma no so ɔde ɔsɛe kakra na wɔyɛ no ɔde wotu no bɔ mpɔn ne yɛwu na mpa fiti wɔde nam no fi ɛpo mu ɔdze aba ma wɔn nso wɔyɛ hɔ adwuma no kapa pa ɔdze bɔkɔ gum akɔtɔ wɔbɔtɔ ɔkɔfo wɔ pɛnti mu nti no ɔbɛyɛ korangye ɔbɛyɛ ne yie na wɔahyɛ mu kɛna na sika so abɔ wɔn nsam na yɛbɛhwɛ so dɛ yɛne ewiem sakrae no a ɔreba no sisan ɔreba nyinaa no nyɛ so yɛbɛtu bi ahyɛ wɔn dzen na yɛama biribiara wɔn biara a ɔwɔ wɔn ama apodwuma no yɛ adwuma sɛ dɛ yɛhwɛ dɛ ɔyɛ beebi a yɛ sɛ ɔyɛ sutae ɛhɔ no wɔn nsi da no hɔ ɛhɔ yɛ bea nyankopɔn ayɛ a sɛ nsu no yɛ pii a ɔgu yɛhwɛ no yɛn baka mu baka no a wɔn yɛbɛtumi yɛbɛyɛ mi yie yi ne mu ndua yɛbɛhwɛ no yie yi na yɛwu da mpa biribiara ɔwɔ baka no mu nyin biara ɔreyɛ adwuma nam a yɛnyɛ wɔ baka mu apɔfi yɛnyɛ wɔ mu nneɛma tete a sasa na ase ayɛ nyɛ wɔ ɛpo no biara no yɛbɛnya yɛwu da mpa yɛpo adwuma no ɔrengyina amankyerɛba so wɔ abɔtɔ tete a nti a ɔma yɛyɛ dɛm project ɔntere na so ta menta wode kɔ yɛmpa no nkɔse lake wotum adwuma no ɔsɛ na yɛhwɛ ɛkwafo wɔ hɔ na da bi akɔ concentration wɔmpa ma ɔte dɛ sɛ yɛhwɛ mu dɛ nka no nyinaa no na Ministry of Fisheries and Ministry of Food and Agriculture na fishes ɔhyɛ wɔn ase na wɔbɛpere ya ma fishes wɔte wɔ ho na ne yɛwɔ ministry ayɛ fɛ Ministry of Food and Agriculture Ministry of Fisheries and Agriculture Development nti wɔyɛ 2 ministries nti wɔyɛ 2 ministries dam no wɔama ɛfɔdɔm so wɔate wɔ ho ma sisi a wɔn so wɔ ministry ɔka wɔn asam hɔ ne yɛwɔ Fisheries Commissioner a na so wɔhyɛ mbra a wɔso ɔdze mbra yɛ adwuma nti yɛn nso a yɛsɛ ɛfɛ no yɛn yɛnye afrafo no yɛ adwuma more than wɔn a wɔwɔ abɛnfo no yɛwu dɛ si yɛhwɛ a sika bi wɔdze beebi a wɔdze boa ɔyɛ dwumadzi bi a wɔ Ghana ha no ekɔ adwuma no wɔnyɛ ne mu fa kɛsesan ɔyɛ ɛfɛ adwuma no yɛwu dɛ ɛfɛ adwuma no so fam a na ɔrekɔ na yɛn sɛ ɔfiafo agye to yɛn dɛ ɔwɔ da mpa ekɔ adwuma no so hia na ɛnam adwuma no so hia because yɛn kɛsɛ yɛn a yɛte wɔ da yɛyɛ nyimpa da yɛpɛ nam nsumnam bi ade yɛpɛ paa sɛ yɛwu dɛ sɛ ɔrekyia dam a
ɔde yɛ hwɛ bobe ɛbɛka wo yeso mu wɔtene na yɛn nso sɛ afiafo no yɛn dwa pɔkyee ayɛyɛ yɛde yɛhwɛ bisafo wɔyɛ ne ho adwuma bisafo wɔyɛ wɔdodɔ kakra do wɔne mpuntu wɔn adwuma wɔyɛ nim wɔn kasa wɔn mpuntu wɔn ankasa abrabɔ wɔn bɔ no na ɔnye wɔn mma wɔn yɛ di ɔno na nso ɔda sɛ fifi akoma a wɔn time bia no yɛdze yɛ adwuma ɔno ti no ma yɛhyɛ bibi a yɛ bia no ɔba ɔyɛ afɔforo wɔwɔ sen dɛ yɛdze kɔ ɔyɛ abɛnduo no mu. Right, I'm Mr. Smith or tomorrow time. You Mr. Smith there, you show yourself here. About Quanpa, no work for that, what you know, boy, I can miss up. So now I can't let you born Miss Afro, Miss Afro. About Quanpa, no for that, what you know, I can miss up. No, you share and number no turn value changing was a corner of beef for those who know or see sending them out and them. You are my book, my dear papa. Into my what you know is Sika, no way dinner for another. Independent, what was the police? About plan of another Yo, but that's all. I shall put it to you for Ian Sophia, my father, 1990. Not yet so, Sophia. Now, Sophia, so, my father already started in 1994. Yes, obey a non profit organization. From that time, he would hear me, I put away them with you. He would only have the workers of home. And see, won't be away be a was a two way. When you're doing away, you know, you would around about a number bar or who we are now, what the good one. So, what comes with your puzzle? Or shall I some home? The surface of your bed, you would unpack if you want to which way and away. So, part of way you must say, I would go your car when you see. What is what when you come? Now, you was in a woods in here, why and there? Oh, yeah, from hand to mouth. If you want to weigh it. Now, when you want to weigh a business woman, now, sir, for 2 hours. They have a church of corner of a woman, but you was in the woods on your hand to mouth. Then the you must go. If you want what the dummy film for now, but Pumapana, one for the bottle of that property world one. You give me other way. The bit to my words because of why we did not ye. First, a friend, a page is here. Was a number of Kuguas, a Kumas of Kumas of Koyo. Okay, I'll turn to go with the whisky. I started to talk to him. Yeah, Tim, yeah, for the interview at Tozamba, what by it and be never other be fee was a real whisky. But I'm about to go back to Sibu, no number. Go no quero. That would only win a facility, but we just give you a front door. Now you know, was a baby. Be obey. Woman, but I was like I call Christian. I call the man that you on fat. Okay, you must have saw the most of us who I see. Yeah, but near children, David. Oh, I'm better when you want to wait with what I see in Warrior. Now, so the book money near for the woman, you need to why ye. And see, yesterday, show. They're okay. You was there for the 100 fish handling. None as Zaban was what a corner photo, or they will for home, and Ayazi, Aho, Abe for Coraba for that. Musu Pino, Ombanamo. Then none of the go out, why if you go to Mato. As an ammunition for another bundle, what does the icy go? My number can say, yet a chow day, and I'm little as a woman, and should tell. I would do work at Patable, and only for Cassana say, the man for Socolino, near White Row. The folk consider, I know Musu son. I made two with the good one. Now, sitting dry. I never was sitting there on Cassay, and I block the glass come up. It's such a moosey 100 number. The show was your package. Moosey was to preserve a number. The show, don't you mean, not yet show one day. Say, every year, you want to before one gets a boko, Banano. No one can say, would a banana boko, chance to do, and a chance to do. On the big, I don't mean in set to hope. Is this what food room? One doesn't even know your set. I want one more for one more my you want. The meaning of the dinner at Joe, there's a two and son of Compano. It's a bit of a number. The Manaco Regina, Manaco Hendazo, Manaco Hendaze, Manaco Powerful. I could as when you are a bed. It's one of no good of a say. Then you mean I tell what plan did you want to worry? Oh no, maybe businesswoman. That chum on December.
ɔde ɛtew no yɛ wo nkonkyɛn biribiara bi a de hyɛ dɔm no biara ɔde ɛtew dɔm no sika ɛtew nsu sika de wohoro ho dɛm wo apaafo no sika wo bakye sa sɛ kresi na ne nyina tetew no nyinara ne ebu na mfa so bɛ nyinyi na mfa so de sɛ ɔbo sɛ bi a atobi de wotua atobi tua wo ka wo na atobi ato ha a wabɛyɛ sika a resi sɛ ɔnyɛ nyina ɛkyɛkyɛ wo kaka dama bɛpem dam mbere a yɛwɔ bi na yɛkyɛ wo dɛ ɛnam no nyɛ dam no kotee dɛ da biara ko ɛyɛ mmɔmɔn ɛtɔ naamɔ anaa de hyɛ fridge mu na ato ne mmom ɔbɛtu ɔde dam no ankasa to me down yes adding value to the fish ɔno yɛ dɛ ɛde ɛnam no ɛde bi yɛ fish powder ɛde bi yɛ shrimp powder na ɛde bi yɛ shito ɛde bi yɛ fish kebab ɛde bi yɛ fish nuggets ɛde bi yɛ fish balls na ɔkyɛ nam na adan a no so to mu ma wo sika no mu yɛduru yɛakyɛw most to customer care mo sɛ wɔsɛ wɔn na wɔtɔ dam no wo sɛ nyɛ wɔn bɛyɛ wɔn a mo sɛ bi siesie wɔn akɔgom mo sɛ wɔn kasa wɔn nyɛma wɔn adze na adze kɔ gonara wɔn atra ne wo brown paper ɛbɛyɛ ne nyinaa kama na egu na mpa dam na ɛkɔtɔ ne wo na mpa bi ehu na ɛnam a mo akɔtɔ ne ɛnam yɛ dam a ne ho tsew maa so mo tsew ne bibi a maa yɛ bia ne ho tsew maa madam no otu ama sika o de nya no enya na ɛdze abɔ brenda ahwehwɛ bɔfo no so bɔfo no akɔ sukuu sɛ dam nyɛma nka kɛda yɛ start sɛ bɛfie yɛatete bisi afei wɔ wɔn apɛ dam time dam time na wɔtum na wɔabɛbudu wɔayɛ akɔnpa a wɔfa na wɔtum wɔdze ho dwuma ibi sɛ just me to the bibia ne yɛyɛ nkɔsɛbɔ nso bɛka da easy anaa do owia pɛ but the word sustainability ibutum na yɛgyina hene na ade ho no dam adze mpa ɔboa mi oni so nyi hɔ a wɔda ibutum yɛgyina hene na ado akon abakon pa na sawafia won so wotum mo amma obane de if they are not there when you are sustainability to me ojina another adze no butum ojina na do adjustment yo madaso papa yo ma ahwafo tifo a wonya wo hwemo tim nya e baja tum papa de sesan ya adze bi a baya botar nipa no sibiem na watsere man fit pi na yi ne fi dem fiti no sibia na won let's not cut it over man ya bibiara oyeten ode to bo aka da ma yin afafu be safi won dem you na why no why akwan bi da why ya cha won bo go se chi wodi wa me na ade a wo bo wo yi enyo ka bo ka jo ma me mo ye na anyi da ma ya ezikugwa nti se in project biara yẹni wọn kiri ne ka kyerɛ wɔn dɛ project yɛ yi ebo de beebi no project na ɔbɛsa bi a ɔyɛ mfe enum bi a ɔyɛ mfe baasa bi pa afe koro nti mmea kyekyɛ wɔn kakra nyinaa bi epiri ehu yi dɛ yɛbɛyɛ bɔwie no a yɛbɛkɔ no ɔde ehu da mpa mmea kyerɛ wɔn nyinara wɔdze yɛ adwuma yɛnyim dɛ nipa dze sɛ dan na ɔyɛ dze dɛ ɛbɛdan ɛdze kakra damaa ne dwuma dan yɛhyɛ ase yɛayɛ bi nanso sika bɔkɔ no na ebi no mu akyerɛ ho no wɔmfa nyɛ adwuma nso ɔma time biara no yɛbɔ mpɛ de yɛbɛnya project ɔte de wɔsɛ dɛ Ghana nankasa deɛ ɛwɔ nara culture of maintenance ɔyɛ adze bi a ɔyɛ yareba man yɛ bi wɔde man foforɔ a yɛsom yie na mu yɛhwɛ mu ayɛ foforɔ gyina dɛmaama wɔawɔ hɔ daa no ɔno yɛ adze a ɔyɛ yɛn haw nti yɛsɛ dɛm atena ase tɔma time biara no sɛ training na ɔde ɛmu anam refresher ɔde bi akaka hɔ dɛ dɛm gyeme yɛ kyerɛ dɛ yɛ o ɛbɛkɔ dɛm a ɛkyɛ wɔn dɛ wɔnyɛ no wɔagya to hɔ na wɔafa dada wɔn yɛba ne yɛhu dɛm a na yɛhwɛ project na yɛaba na yɛsɛ abɛdandan wɔ bio na ebinom afa bi nso ɛbɛkɔ ba dɛm na wɔtena anyi nti yɛwɔ enyi so dɛ yɛde kakra nyinaa no ɔwɔ de beebi no wɔbɛta sɛ ehu na mpa meyɛ ka no yi a ɔde yɛ fa a ɔma hɛ dwumadi no wakɔ ne yim ma mpuntu abam ma mpa bɛ sika yɛhwehwɛ yɛ saka bɛtum yɛ tumbono wɔ bia yɛte yɛ dwuma no ankasa yɛma from wɔ sukuu kɔ naadze ne efie no yɛtem naa so yɛbɛtu mbono nti yɛgu da yɛyɛ yɛwɔnyi so nso dɛ meyɛyɛ bi yɛbɛ ɛnde yi yɛhwɛ project bi o but yɛgu da yɛka kyerɛ wɔn na meakyɛ wɔn biara no wɔfa nyɛ adwuma na mo ntwe wɔn mfi ho na abɛhwɛ wɔn nti bi a yɛtrain binom a sɛ yɛnyi hɔ a ayɛ from facilitators
wɔn na wɔkɔ wɔde patam na adze na wɔkɔhwɛ no mɛ yɛkɛ no wɔreyɛ a na wɔnyɛ yɛn nso ofiri tumtum bi a yɛn nso yɛkɔ kɔhwɛ dɛ mɛ yɛkyɛ wɔn wɔdze yɛ adwuma na wɔmfa nyɛ adwuma nti ɔyɛ adze a no so time biara sustainability plan no time bi yɛdze ba yɛkyerɛkyerɛ wɔn wɔ da ba yɛn nyi wafe bɔ nyɛ time yɛ so yɛbɔ wɔn nkyɛn nti yɛbɛkyerɛ wɔn biara no ɔde wɔdze yɛ adwuma ɔde wɔn ase. Yeah, Mr. Smith, you to see Bunayako or Eno Dino, Namabisa the Massami. You made mention of facilitators. Facilitators are now supposed to work your front over. How about there saying you are you sure the facilitators they continue work? Perhaps they are not paying the young they are going to continue work and then the facilitators also will be I'm sure yeah, most sustainability on to me. You have one, there was Papa. The last time I saw on your handcutting, if you could be a officer. I'm part senior project. Facilitators, no. Multibiera, Yamon allowance of Kakra. So mobilize Yan is a farmer henna, you create the moon. Now, Yam water said, Yan train on. You catch you as a facilitator. Was it there? I will couldn't be here for. Yes, Gianni man. Say, your project are fine. Multibia your boy. No put 2 7 days. Mary, you know, or you too much age. As a bongaza, who could at him. As a bongaza, my man who done is having on you, unanimous for the one, on as a born. And so, I am Mubian, I'm 1 2 7 days. Or you too much age one day. And volunteerism, Yazibia. Or you too much as you know, or your spirit is a woman. Wara obi abɔ nkan no wara yɛ ampa so wɔn ne yɛ ho no afakasa yɛ ho no yɛ ɛdɔm a ampa why prepared that for wo bo ho man manangasa onye prepared of the skeleton one ba no na re yi ne wadi na mo wona dem to wache susu wo mu no ona bibia bako bia no wo a onye isafo onye wo yɛ adwuma. Right, the master mean near Smith or tomorrow. You could know about a mammy dying yomi. Na ye bisa na sebe kura ne bie ne basa na ne num ofa oye no so de dia autumn nozi ma me mo wa kwa bebiem me po cho apo mi eze yo ansana se wofia wo mama wo mu no na wi wo bi di juma na wa ka so se abidwezi lezi ansana se wofia obutu na onye wa baka ho ma ebudu do do. Wabudo. Nti se o twa ku ba no. O bi hen ba a chechere mu. Oh, wo chen na adu bebre. Adu pa wo chen. Me didi nhu duma. Duma na me de no. Me hu de echi no. Me nya mfaso kakra. Na me da hwe mo ma no so. Wa kwa yi. Nna nuanu wo mbe di so wo me nchen. Me da hwe mo. Na ebi mu so wo wie school wa ko. Baby a won so nye one family obey juma one year kaka one room kaka no musu ni bi da ade abe business pa in area na abe business pa so no se we fia wo tum no fa wo fa da mititi na aba du so ne aba du so ne enye fi ho wo enya wo da yitum hu da o da maji o mo kwa em na mutan oye phone na echi sisi aso we fia wa ma mititi wa mugwa another wotum abo metum eja na mutum to the phone na chere mefi phone na chi no ton na ma abo to the phone na ngasa nti aben se pa no so kan so we fia a etum ne dizo kuri sisi a wa to du kan na mo hu na enam na mo hu no first no na enam bon ya kompano ya to na me ya betia enam no na ni nyara dan isu na ota no isu so aye black ya ho a onye do ye dere ara ayeye ye du kuba akawa ne ye nti se o twa ku ba no odi ya ma kwa chechire de bia ye discussion ye discuss bank na ye discuss ye di eduma so ye hu ne nyodo
nti sɛ ofiafoɔ bɛɛ no wɔkyerɛ dɛ nyankasa yɛ dɛ no nyamfa yɛ bank ne yɛmfa sika yɛkɔ baabi a yɛkɔ ba yɛyi sika no bi yɛmfa to baabi yɛkɔ a yɛyi sika no bi yɛmfa to baabi nti wɔyɛ yaa ma ehu dɛ akyerɛkyerɛ a wɔkyerɛ no mehu mfaso yi dɛ ɛnam no a mowo no mokɔ mpaano a mohu nam n'anya ansa na motɔ nam no nti sɛ medzere bɛfie hwɛ a ɔwɔ dɛ mesiesie me patara se mosɛ nso gu hɔ meyɛ me biribiaa mo basket na biribiaa meyɛ mede to hɔ ansa na mokɔ mpaano nti sɛ mefi mpaano so ba ɔwɔ dɛ meyi mpaboɔ no a mehyɛɛ no mede kɔ mpaano meyi to hɔ mowuo m nam mowuo m saa ho ansa na mede me sa bɛka ɛnam no nti ma ɔsɛ a wɔkyerɛɛ no ama so menyu agye saa ma mo na mo menye customer sisi mo customer bebree menta nko bogi ɔya na ebi afram wɔkyerɛ dɛ meyɛ speaker nti meyɛ speaker so mo na mo so na ebi mmram bia na me di speaker so me da abɔ nti mehu dɛ akyerɛkyerɛ no wɔde kyerɛ mo no menyu agye sisi anapɛ po a mo bɛtete bi patre ina ɔfra bi from ho ebi from Tobacco Free, ebi full from Accra, there of Enam. Let me start. Move to baby mobile. May packaging in Anna. Car and it is self-phone. Many are depa there. At a chair of the train, many are G. Many are Kasanga. I try. Musu, many are Genoa. Muko, Muni, and do over. Which round there. Oh, sir, I am the man. And cowboy blue. Ɛyɛ ndɛm a nka ɔbɔboa nti sɛ ebinom wɔyɛ nam gu fam dɛm a ɛyɛ ameka kyerɛ wɔn dɛ ɛnam no ebi akaatufo bi ma ɔkɔ egum no ɛnam no wɔyi ho nanso wɔn hu ho ansa na wɔdi nti ɔde ɛnam no wɔdze no mu mi ansa na ɛnam no akɔbɔ ɛyɛ ebinom a wɔhyɛ ma ahoba wɔwɔ asɔ fam ho awosɛ ofiafo animadze a wɔyɛ no nti nyame saa no ɛnyɛ dɛm zi nhuni na nam so no hu yete na zi ko ba anya custom ante dai na adan kyerɛkyerɛ yi a otumaro tanaze so na wonye sue hun pi aye se wafia oye edumafo no wo ebi sante dai na no komodena kyerɛ kyerɛ wa kono yi pa na ye bi se ne sisi ne sika sam so tida ne income sisi ara so toro dan na sisi otum sie sika ye papa na sisi aso yesan bi se ne otum na nso make any decision antona na yamfa no kokko wusika sam sisi a ehunu de mpunto tuma ba some decision oye ma first time kare oye ma mo first no mo bobu sa o bank papa discount o bank be de anan emu sisi ni na ni be twa gina kor na me de na ni ye box nso mu di tu ho muko baba mi yisatu nso o ya bank muzakaka medumazun se mu chirima ugbe le mu alakaba no ndi ye meduma kaka mo ba na ma do mo da se na anu ibi nti se medina na ma fa nti bank we di mr bebe nti ni anu wan duma wa ye no wan dinye titi bia no wo bo mo di no wo hia na bank fi wotiti edodo no one day loan ni di mame so wafia kyerɛ kwana be fure tumi sie wuska ma atra ka de kada ana ma ni hwa de kebe na amala gi sude na fe du skubu ana de tun ta ba de kaba na so wofi wotum na wo za ma na wotum kyerɛ be tumi aye ama bi so etumi na retail no so otum no hu because yourself afu no ma yana kyerɛ wo da la kaba no wo de brand ɔsɛ yɛ dudu na yɛ no sɛ bi echi na ebi no wo ho akyerɛ the teachers come all the baby yeah afifer and say you do at the cabana into the cabana was the man no yeah say e be here ikebia on this possible company you go busa wo ala cabana into say yeah man busa ya odrupa say bank di 30% anya ye man 2% into the mo bank no ala cabana bank no Oma the miskei yedima busama
nipa kwa the interest no yɛtum ate aso yɛtum yɛkyekyɛ bu yɛn nyinaa kamedi nti ama many agye paa Atira na yɛhwɛ dɛ adakaba no mezi nka me wo nua no mesafo aba wo da adakaba no wo bi keys n onyi pokoro ho but wo yin pokoro da adakaba no tumi sie sansa na ebe bubu edu no bia de ne key baba na efi tumi ne ye edu yɛhwɛ wankoten wo de tumi eye de osu wo de mi wala kito wo key itumi agodo de no butu mo gyina da ko busumi esia na epe busu afeko na itumi epe isa na itumi ahya wo ho do madam dwumadi odu me hu de me ku bue ma adakaba no do na me nya oye 100 million wa ya adakaba ampa damu arakaba no menyen na ndu 1 year me yen 6 months me yen 6 months so me here me find in the adwumani wa anamni wa otum kususu da ma me dudu na mu chim da me here scam de ba konfa no fitia otum for da mu ski me drink na ezo kuda mo ba na mama ba sha na ni Adorana yɛhwɛ adakabe a etum ne eze ejujume bambo hia papa wo bebi meti wo fiati wo maframa wo dwuma fa hi ngi dwuma isa ne abɔ wo ho bane fi ɔyɛ dama adakabe da nyim dɛ wazu wom sɛ ne yɛkɔ banka yɛn wo police bi open banka police bi wɔ hɔ wotum wo nwe na ɔyɛ banka isa ne etum ɛbɔ wo dze no ho bane ana wo maframa nyina aka kyele yikaka hye me bia na fere sanka ana da aka kyele aka gye ebiri me bia na fere sanka isa ne ɛbɔ wo maframa ho eka maframa ma ihu yɛ dwuma ho no wukuna yini tew ni na adwas papa bi wo ha bu ano ho kye no ho kye na ha masa mo kwa ha me yere wo nisika minki me de wie na ma apacho isa na ebo da me zaman hi abo ho ba ni hwo me bia fene sanka ebo ko nyim de busu me sia sika mu da tuma awdo tumo du 100 million awdo tumo odo 150 million isa da ni tumi abo da ma da no nya ho ba atada oto ayi senta mo bo no ba na ni amba no ma wo ni wona fa ntitibi ntisira mo de for mo da for mo se ma de wo kwa o fa nti obi asusu onyim de ma me ni ye wo ma no nti se bibi okodam de adi bi bayo ana bibi anwo so wo mo ba chi nti de bia mo to no fi Adorana alkasa no akade agistika talwona mo albakase sugako pefu wa pro wo wa sugako pe dane mi for ma akwa da wa afa yehwe kepus ha anyi fune tumi du djuma ma sugako pefu wutu mo fra sen anya ntiti a se wo hwe fotu wo da oto ha mo di popo kepus na te wo ho na ni before man produce bifi ma no fa ya na mu kate ye de ko daily nti de no ko so mu wo customer ameme na mu bi oye enampanti obia te na aso kire wo bo afa ansa na bukafu wotu ni bi ama ejinu nti oye da mu enampa na mu nti ama me na no onsobu Adorana yehwe asa gistika talwona mo na namo doctor nam na la ye ho anadi sidan na ye mastika ne tal ho maame a kotobonyi ma abugbom mo ba botɔ nam mise me wona ntida na nam ni nam ayo na papa sika na hefra dital anam na mo yuna wo doctor na wo ye ntete he package ne important mission rubber ansa na no di speaker no di box ansa me ga che box no silan ansa na me dia on pena mo ni try me number na ni di ansa na me ga send moko go man probi etumi kai mo hwe antidan na be pra moto antidan na nam wo so the stick etumi abo amma ma aba ko be na eti se wona metumi mr me hu na antidan na nami stick oni gwas ibo ma be na o hwe tv obu hu antidan ibo so hu antidan wa antidan na ni so ma aba bom mr me hu na antidan na nami na mo ba me fa da me na mo aye na mo bonti mo customer no oyo tupe oyo tunti awon water awon so won fan
maka kyerɛ dɛ momo hyehyɛ ngu apampam nti afa girl bi ano wɔ hɔ a ɔdze kɔ office ɔtɔ medure ma na ano ɔtom yi ne speaker no wɔ hɔ ɔdze ne dze ɔdze bɔ ɔsan dɛ ne speaker no wɔ hɔ a ɔnwu nɔɔma na ɔbɔbra no nso wɔntum nyɛ mfaso nti ɔyi ne dze nɔɔma nsa na ɔno tɔ ɔyɛ ne dze no hɔ ansa na watɔn ama biara so yɛ hu dɛ no so ɔrebɔ dwuma no so rebɔ dwuma dɛm na ase dɛ na yɛrebi sɛ dɛ sisi ara nyɛ ntete pii akɔhyɛ home pii aba afutu na ɛdze ma ɔyɛ wo nuanom a sisi wotum wotee wɔrehwɛ wo dɛ ahụ nso wotum afa dɛm kwan no ama ho business wotum wɔyɛ etumi egyere na ade dɛ medase afutu a ɔda mede ma anuanom besiafo nkankala awɔfo na awɔho na mo no yɛkɔ mu forward nti ade bi a ɔda ɛwɔ yɛn wɔnto anamfa na wɔn sisi wɔn sika na wɔn sisi wɔn fie mo papa na wɔaka gyegye wɔreboa wɔn wɔyɛ adwuma no mo wɔn no yɛ na ayɛkɔ wɔn boa wɔn nso wɔ akɔ school onyinyinya daakye ɔdahwɛ wɔn nso wɔn ma ba ante dɛ yɛbɛsa no aba wo do na mmom gye wahom kakra yɛnkɔ agya sɛ mɛtuma yɛba akyi yɛbɔkɔ kom kasa no na aka kom kasa no ma nkwafo no so wɔwɔ a wɔgye no wɔtum no wɔate ana na ɛbɔtɔ nti yɛ ready na yɛbaba wo do agya sɛ asa na yɛbɔkɔ wo do ante dɛ na asɛm wɔaka nyina ɛyɛ nokware sɛ wɔfie a wɔtum no wo ho afɛdɛm tete mbɔkyɛ ɔyɛ nokware hɔ paapa yɛama wɔn business development training yɛama wɔn financial literacy dɛ most will calculate one profit nade yɛama wɔn yɛama wɔn training ɔwɔ hygienic fish handling wɔsi a ɛnam wɔde wɔhwɛ na ade dan ne de yɛyɛ sustainable fishes management project na USAID so yɛ ase yɛma na ɔyɛ ahotɔ a ɔma wusu pii mba ne nam hɔ ɔno so obi a ɔno so ɔdɔ kɔɔ nam nti ɔdɔ kɔɔ nam nam ne yɛ fɛw because fat collector wɔ ase a ɔgye angwa nsu na mogya nyinaa a ɔnkɔ gu gye ne mu nti ɔma ɛbɛwɔ na nam ne nam awo no nam yɛ songo obi wɔ hɔ ɔno so dɛm training yɛ dze ma na de mu ɔdze gya dɛm eyi no a yɛfrɛ no energy efficient fish smoking technology a no so ɔwɔ bi wɔ hɔ ɛkɔ ɛbɛwɔ na ne hɔ no yɛ training nti wɔsiesie wɔasɛmɛnte ho nyinaa awɔ bea wɔhoro ne nam ho awɔ bea ne nam no so ɔhoro ɔhoro so a ɔana bea ɔdze ɛnam no zugu na ɔhyehyɛ dɛkɔ ɛbɛwɔ na ne hɔ no ne cement paper yɛ use ɔyɛ cement brown paper a ɔde yɛ ne nam na ɔyɛ ne nam kama na ɔde hyɛ atwa ne mu ɔna ɔsɛ ɔtwa ne ɔwie a na ɔsɛ ne stick abɔ hɔ no ma ɔdze kakra mu no so ɔdze kɔ no na ɔpackage na ɔno so ɔdze ne stick abɔ ho ɔso ɔdze kɔ wɔn a wɔtɔn kakra no ɔde kakra so wɔyɛ ade wɔfrɛ no nti dɛm ne nyinaa yɛ dɛm tete yɛdze ma no yɛma wɔn ade training so a ɔfa no ma ɔsi a wɔnyɛ wɔn clients bɛdzi nkita ho ayɛ from customer care ɔno nso yɛakyerɛ wɔn na value addition fish value addition ɔno nso yɛakyerɛ wɔn ɛkɔnɔ dɛ wɔn nam no biribi a wotum ayɛ fish powder wɔayɛ shrimp powder na ne nam na wɔada na ayɛ fish kebab na wɔayɛ fish balls na fish nuggets nyina yɛakyerɛ wɔn nyinaa na yɛkyerɛ wɔn wɔsi a sɛ ɛnam nyi hɔ a nnwomfoɔ de wɔyɛ ayɛ from livelihood options yɛakyerɛ wɔn ebitum anya ne mmoa ebitum anya nwɔba ebitum anya nkrantse ebitum ayɛ poultry livestock dɛm gye bi yɛakyerɛ wɔn dɛ okay dɛm da ɔfa the meat pie ɔfa the panoyɛ dɛm gye bi nyinaa semina balls akɛse yi ayɛ fɛ azuma blues yɛakyerɛ wɔn liquid soap ne yɛ yɛakyerɛ wɔn ma detergent dɛm gye bi nyinaa wotum ayɛ na sɛ edwuma dɛm dwuma ne ɔkɔ fam a anaa ɛdɛpa wɔn so wɔ adwuma no 2 weeks wɔn kɔpɔ ɔyɛ ewia no abɔ no ɔyɛ bosom pire kɛse no bosom pire kɛse dɛm a ɔno dɛm 2 weeks wɔmfa nkɔ adwuma de sum no ba ɔno so yɛ 2 weeks ɔde kɔ adwuma nti dɛm 2 weeks a wofie no abɛsɛ bɛtum ayɛ
Tiɛ kyɛ ɔnyɛ ɔka kokoto mu ayɛ ama nkyerɛ faakor na mo sika no so nhwɛ dɛm kotee sika bi firi ba fifi sɛ dɛ sɛ de sika gu ɔyɛ kɛntɛn kuruma na sɛ kɛntɛn no sɛ ɔyɛ wa no ɔnyi hɔ a bɛbrɛ ɔde sika bi hyɛ ama saa kɔda saa mpo wɔayɛ wa ɛnna bi wɔ ha na bɛnyɛ bɛnyɛ aso yɛakyerɛkyerɛ wɔn nti akyerɛ wɔn nneɛma pii ma ɔreka nyinara yɛadze wɔnsua nneɛma pii. ɛyɛ sɛ ɔsi yɛnhwɛ dɛ going forward there is any opportunity for the youth as well as ɔyɛ mmenyin no so mmɛbun na ɔyɛ mmenyin no so sɛ dɛ wɔgye bɛgya ɔno kɛse women mmɛbun no so na ɔyɛ mmenyin funu no yɛkɔ yɛn ayi wɔ baabi bi wɔ. Mbɔtɔ enyo yɛne dwuma bi yɛ di biara no ɔbɛn yɛ kane besiafo na mmɔframma no nanso ma ɔte biara yɛdze ɔyɛ youth de ka ho this time po yɛn training sɛ yɛreyɛ often livelihood options na yɛreyɛ fa ɔyɛ value additions ade nyinaa no yɛfa nketesiama no yɛsɛ between 18 and 35 years na wɔn yɛfa wɔn yɛ train wɔn osa na wɔn na wɔyɛ mmebu na wɔn mfe pii wɔ enyim a wɔn nso bɛhia wɔdze ayɛ adwuma na wɔn nso na more or less ɛyɛ unemployment no ɔwɔ affect wɔn nti ne sɛ yɛde twetwe ɔna proposals a yɛreba ne bɔbɔ the youth no papa ma dwumadzi a wɔpɛ dɛ sɛ pɛ dɛ ɛyɛ ɛrepɛ fɛnadze tv anaa yɛ install dstv na adze a already nankasa gye fa ayɛ bi sɛ tan futi management president bɛyɛ no so yɛ bi a yɛbu na yɛpɛ de yɛsɔɔ no sisiara usaid wɔne wɔasuspend indefinitely wɔne funds to ahano ghana no wɔne wiadze afa ne nya no yɛrehwɛ other places a ɛwɔ so yɛbɛtumi anya mmoa yɛdze aba yɛdze aboa youth no sɔre yɛadze ɔno sɛ ɔda sɛ wohwɛ akɔn no paapa yɛatwerɛ proposals yɛyɛ pɛ dɛ yɛbɛnya bɔn aso yɛn fi yɛdze ayɛ the youth no dze wɔka yɛn ho paapa biribi a yɛ ahyɛsɛ yɛ nyinara ne yɛ youth no ka ho yɛda ho yɛyia so youth no ka ho ɛyɛ sɛ yɛbisa dɛ long term measures ɛne nhyɛade ho wɔyɛ dɛm project yɛne ade hu no papaapa a yɛse overarching goal ɔno nye dɛ yɛbɛhu dɛ mpa yɛne bisafo no ɔnyɛ yɛne youth a wɔyɛ adwuma wɔyɛ dɛm adwuma gyina no wobɛgyina brade wɔadwuma no nkɔgu na wobɛsɔ adwuma no yie na adwuma no tu mpon na sika yɛnyɛ firi po no mu no nneɛma yɛnyɛ firi po no mu no both the ocean and the resources a wɔwɔ po no mu no ɔnyɛ nneɛma te dɛ pollution overfishing IU ɔyɛ illegal methods of fishing yɛbɛyɛ ne nyinaa fi hɔ na yɛahu dɛ ama yɛpoe yɛn na ɔyɛ no yɛamoa atapɔ na resources a wɔm no yɛbɛtu yɛmma no gyina yie na biribiara yɛkɔ poma yɛba yɛmfa sapa no ba ne yɛbɛnya nam aba ma wɔba dɛm nti abibire de sika wɔyɛ wɔ a yɛbɛtu mpɔdudwa ɔde yɛyɛ biara yɛbɛtu bi ayɛ na yɛ mmɔfra so wɔ sukuu kɔ wɔtu mu akɔ do mmɔfra wɔn yɛre bam parents wɔtu mu ahwɛ wɔn yɛre bam wɔn atapɔ wɔtu mu bɛnya wɔdze wɔdze ayɛ adwuma ɔne the overarching goal of project yɛre yɛ ɔno aso na ɔyɛ bɔtɛ a sɛ ɔhwɛ ɔde yɛ akoma no de ɛpo no a yɛhu na ɔyɛ no yɛ nyinara yɛ pabam som na bibi bɔne bi ɔkɔ no biara a yɛhu na ɔyɛ no yɛbɛgya yi sɛ plastic a wɔde gu bom yɛbu no yɛ bom de wu ɛfɔfo bɛta ase dɛ sɛ de nsu po sahyɛ nsu ana plastic de kɔ ɛpo do a ɔde sɛ de wadze ba na yɛmfa nto po no mu na yɛ bom de dɛ mpano sɛ bio yɛgyegye na basabasa wɔ no yara yɛbɛgya dɛm adze no yara na yɛma yɛ mpano no atsew sɛ nam na wɔwɔ po no mu na so wɔn nso wɔfɛ dɛ wɔn nso wɔnya mframa pa na wɔn nso wɔtwe kɔ wɔn mu ama otu ma gyina sɛ yɛteteɛ wɔn a wɔn nso wɔkɔ ayɛ kɔ po no mu a yɛnya dɛm biara mba ɔno yɛ dɛwu a yɛmbɔ ntan biara na yɛbɛyi bisafo nyinaa sɛ yɛ training yɛfrɛ wɔn anti-IU champions a wɔn nso wɔbɔ dɛwu wɔnya afrafo kasa wɔn fɛ ndurubɔ ne mfa nkɔpo wɔn ankasa wɔn bisafo no a wɔyɛ dɛm adwuma no wɔn fa bɔm na wɔn fa pesticides a ɔnyɛ papa wɔn fa mfrɛ nkyɛn na wɔn fa nyɛ mɔmɔn na dɛm nneɛma no nyɛ dɛm nneɛma a wɔdze ɛnam a wɔdze ɛfɛ no kala wɔdze hyɛ ne kala na adze nyinaa wɔbɛgye yi na wɔn ama yɛ awe nam papa wɔn ama yɛn funu wɔsi ebisisi yɛ funu
ni ne hasa de so yegu de onnam ye pede yegu na mpa de wan se ni nyara ya achieve me yegu de nem bia na kwakwa yu bia no no ye nampa ewe ommo ye be bia ya pusu be gina o fa de temperature Adjustment, young Shazi, my diner, or cup box. Box is amazing, can I tell us and the other person called Rabba Gloria, eating the Baha, or Baba Cassette for box. The man, I'm a little will introduce them box. One per day, we don't flow for instance. Yo, ma. I want to hear happen. Yes, I yes, I said from 1990 to be there. Is a baby visa bossa. One the Bibia 1 year, one Bibio visa bossa. Or just scar, the time you're working. Sika so do sema. Or there should ye. A jabosa, as the humanist in chair. I could be one for more. Bossa is okay. No more can. As a puncher of the bossa, the bidding pen here. The little man of bossa no one can order. You would anyone know. They were more than one record. Even said it was a first one bank. I have followed village savings and loan scheme. Ye did them scheme bay. Ye chair one day. Bank you are. Go for what was sick of bottle. Now was the mammosa. My eye am over the banky. Ye chair the shallows. There's a bar. What for you? I can just go to what's maybe it's no. Now I just can't. You go to your man. It is what that's now. The minimum I had on the young family. Young king simple. I am why. The young king simple. Yeah, you baby, you baby dresser. You twist a cracker. Bosu Bassa. Me I should skating. You buy no purpose. Oh, dear, you baby the bass of purpose. Yamon bossa. It is super kiss. This is one. Would cheer so but you are mobile, and I discuss on my phone for the market. What can a Busu Masama, Yachi, yes, I would have feel no beer, Yachi, will be at this gaba, or Wuskaba. Yabaton Yakin killing her. Yakin, yeah. I wish I sent a train. And what was that? Yakin, Wuskamo. Me, I should for so about one of Busa one jail. The Yasha was Yachi. They will discover what was going to pursue. The man knowing the cat man would be the wooden. Scary Fibiano, Binya, Uncle Bankibiara. On the other scheme, the chon. And possibly chon. One was subsidiano. Some catcher wouldn't was to say, Bidim would do a fiddle watch is between 10,000. Would you 10,000? Or 10,000, 10,000, okay then? Or the bank view. Only good idea, Kakra, and Kakra. No, but concept Nasa. What's the concept Nasa? Was he you? Been more out baby. No one more. Bilusu Yama, I feel so what is going on the A. You need to use the Miss today. Oh, my one day. I feel beer was given magic. What is this? The Miss Cambridge, I'm a Miska. Man, we said this Mamma. Ah, Midges Gana. A Siberian. So the man born, I want to worry with one tea, with his kitchen warrior more born, Papa. Once a word done, you good. Yes, you know, Casam once I said, I'm part. Or you give me the million years old, yes, sir. Oh, I have from a village savings and loan association. And Smith, ye be said there. Sustainability of direct meditation. A dizzy. That him managed to come see. Over a year, up by the day, legend, ye to his sable. The kissy baby, I say, I saw another. Must I put the men suddenly to my church, which more than another. Oh, Joe. Oh, yeah. Or the Mrs. Victor Crimson. Now, mother. Then Miss Afraid a big beer. Bibi wusu bi a wusu bi. Usande ati bi o ti mo bi atofa. Nti wusu bi so bobo won. Nti bi safo bi no wotase. Ibi no so ntase. Ni guda so ye kan. Nti o mo no se be ye de. Won mo da ye no. Won bi mi fi oba. Won bi so bakasa. Wo na mpa. Kaka de ye ya ma de ye dudi. Nti wo so wo ya wo so bodi dam. Nti kaka bi no mo tsase. Ti se ba kwa mo na ya mfo na mbembo no. Wo mo wo pede. Concept in what as a we be. I won't project no. So what's I be my. I am more like about what he was. I won't project no.
See what there? What for why outside the project no? One mom what's I didn't say papa purpose of one hour. Okay, why beneficiaries of the project? I just went, Yansha did this. In terms of Bambo security, your full security, interface security is also very important. You were I am going to for the two have the risk of it. It is right, I would to me now. Yet, now I am Bambo and some getting that would be over. So it may be very bad, or damn a Bambo, which Bojo from pre-harvest, post-harvest, na harvest na kasa, post-harvest. Che ni na no, ni na your preventive measures. See, you check for the book. The answer na one kasa about kopu na no. Ode nya, oye wo ice block, ice kopu. I do produce a first harvest now, or they make sure the block guru. A bear the market from a bear board two last net. That's the ban. Although a fresh, produce the baby do. Yet you put a 1 year manara, Bunara. Save you, and was greater, and was get them for actually for good number. And for them on undetailed number or Yamanum. Nina yet shown. Mosia Wambua, or the way you need. Mosia, whatever, be only the water couple. But the filament, you can't some John. That is will be jelly. But only the one who didn't do was a couple. You would catch on the WJA. And I'm no creature. And I'm so good, but I also, when I'm back, I was on my yaba. You would have your own do. Yes, your Punakasara. Most with the Punani. Most say you won't get your one on Pano. Most 1 2 room Pano, 1 2 room Pum. You would understand your Bodo, and then you're a celebrity. World Machines, they were commander. You can watch some pee. But as a watcher of it, easy. Or catch on. The Pun Modo Jeffrey Nina, you would also measure say, put in place a producer on Kaya. Yes, yen over the other Namnara Badara. And I'm not bambo what they would do, or a landing site. Mr. Force or Kafa. Most would why I would see you, was to be who would have done what to do with a numb or a fresh. No one remember one bottom. Most of the old number, most of the Shandaman walk for the camera. No way you would be proper. No what would we are. Most position. Ni ya chow ni na, yes, Damina chow there. You put what bottom over. I got my brother do, be the principal. There is a what's some. What the name was the bano? Most of the was about what's going on. See, I check on. I put over for over here. Post of losses over Kofu. But they will see, you don't worry, no. Possible. Yacho on corner. What will save? Many savings and loans. Many workers of personal savings. I have a quarter of us said, W. Mini Yacho in na Yacho on there. And no time, on the time, Mera. Echo. You want to have done I shuttle. But you have done a fish kebab. But you have done a fish powder. W. Mini Yacho. Maybe Yacho. It's going to have that banana. I could go. Moda Kruska. Only a total young Basa. They would have, but now, but I'm a good thing. I review. For so long, I debate your uncle. As I don't want to leave. The Benjamin action. And see you there. The Benjamin just showed us other than Juma. You won't have a Pujuma area. For so, Papa, and Tempos, you won't have been here. Only other, son of your day, maybe anyone come on some. I just went. Your last question, yeah, about I walk to nephew. It doesn't maybe said it as a head of programs. I did that I think in South Africa, when you put them together. A year monetary evaluation officer, but Europa will move as a team. It is led by this South Africa in a Dutch warrior in a Massafua, which we get another part. Oh, well, so before from here's a very time they were done positive minded. The more severe morning beer. Him is a food beer, Bundewood, they beer Bundewood, they beer Bundewood, they beer Bundewood. Would be beer. Is a food but sassing would have back. Be one sassy, Mori. That was a diner. Be one sassy, Mori. Was one sassy, would have watched Asaba, would have watched Asaba, Lady Ray a panka for. Bill so could do. Bill could top. Yabako Mori. You must have one in okay, business service. Even I can
Sopo Nankafo. Sopo Nankafo. Sorry. Sopo Nankafo. Komanse, Abanze, Nomabo. When you know, you know, you know, I could go fete. The Lemon Captain, you would I want them to see church in Nando. Yanzi, you're not dreaming faying there. So if you're him would tell you there, would be with Mr. Fumatasi. But a dampire, and a sack and a sapaka. And then Pine Sherman inside and Samaka. And then I have all we are adjustment or bonus of under 1 minute or so, a miracle. Nephew. And then I shall sign a pay using Communion and since I do a Ukrum Casa at the Cocasa near the book Kudas, I mean, making Bontofa or Ukrum Casa. I'm also for so to know. So if you Wabo, which the man once it me, you say this will feel. And I also want to make to Mamma come. The Casa be always away to Mubba. I'm a matter that I am not come. Some books away to tell and can't wish us. And Zadana, young. So, what are you? Vador Pecos, Avador Elmina. We can check several Oceania. I know when you are a banana, Alabama. And here, you are Tonto. Now you talk on a Cuba and like Lagara and like Kulatoni. Now, Cuba cheek to Tomala Launcher and a Cuba Chima, and yet Chibabla, and a neighbor and Lama, Oko Danami, a Danny. Now that when you no flaga, now for Shirata, Aki, I happy, no Pinocchio, Omer, Natababa. Na nya bubu wo me na la tonchi ahia ko ba babubo na kubo me kuti direct yo mo ba na pale na ga kaira shibudu ahia ko mire garoji garo na kubo ba ye tutuji aji nya ko anya alaba na yi na nya ko ta ga se wo fi ania anyu mo na nya ko garo ba nya sum nya tum anyoba na nye dia gaike mi ayasi mi apo mi abolu nu koko la bank gaga aji arana mi apo vire apo faso atoko mi adoji tamara kukuna ni dia mi atono jinya la yila afo ya ma mi ga godo mi ga kona afa bono o ga presement atuko anu mi o mi anu bita madra kukuna ni India banare apoyama mi o hani globu ala akoshi mi adagbagba mi o hani una so mi adadidi mi una so alaba mi o hani awe mi akoro mi akoena mi akawo mi akoro apu mi o hani ajoje to kukura na manani mi o bawo mi ba shemnya abuto gere ta kukura mala na ngarare mi ha mi dagbagba mi adayi na mi awudo mi wa mi akotani na lu ne akomyele 100% papla 60% 30% aji na to mi ara si lu na ntu ngo na mi oga oge oto ga no mi ato bawo ma kukura na ni dia banari mi alla bana mi afodo mi atoku de joji mi ayira ngo akpana ni ena ma me anti dina akọ aba also the na see I say the na papa do abo mazo abo ne sami tofa nti santo fantin pa na waso atiza otum na orokodo nti ebe de ma me da na papa I just wait for some tofa na me na futu me Yo, it's a for the ayafo. Ma serve your food ma ka che wona ye de. Me ye ma woni nara. Me ye twenyi sum de. Wuti na sopom. Wo be ye djuma. No ama hen ndwin. Wa fere tempe frapui. Wo hwedu ye. Ye nyinara. Me yan keda on fa ye ho. So ye nya ni zo. Obi ya zero on ye wo mpa no wa kitchen na zero ye on ye. So de je. Obi je na kitchen. Ah wonje wona. Anam mi wonzi se bi wonzi je na. Wonna wonna wa wo wudi. Ndi bana wudi wo podom. Ye ka fa won ba. Ye wo wo so bi an wo tsen. Se di wonya na wo so be gina wo. Se ndi wonya wo ko. Na nam na afafu ya kapana kete ibe je na wose ebon kakaba no iPhone the filament be use yam fa papa yapo yanyapo ye sa ye ne ye twi no wose makano
makana no ye tware no me anto abo onyi de to body ti de nhwe nyina no se bi so no se wa bi scheme won tase na association se fe won hyem bi ni won bo se save na bibia skebo ye ho dwezi yi dzino nam ne yam ye ho papa ne aho ye pompa ne yempe na papa yempe nyina papa fa ho nam me hu da nam ye dze begwan o ye na papa ye bo hu na mpa ne ye dze makofo buedi obo boy na po mzen ne mo o ma ye ba dem bomb na onye dem pesticide ye de fra njen ye de she na ale ye bije na ma ye she de kala ye bije dem ye nyon faso biara mre ye ndre wo de ati ezre ma ni pa buedi no ye dziban so ye dziban to ye go ho ban ni ye me wo na mpa bibiara ye biara ye de nyame boton ye de christian so boton ni wo na mpa ye ya papa ye da makofo boton ye de nyame ri she me wo de ye ne puiso ye de damba bam me wo na mpa e podo bo me ye koba ye so de dama ba ye nam ni ye so na mo ni ye di ye podo biara wo tie nti wo ma e podo ye nhwe di ye mo nsa ko enda mo wo no ye nhwe wo ye mo so matana ye koba ye nya bi na ye ndama ye bo na mpa ye ne podo no o ko ni nyim o fa te mpafra me nti no so boto adachi won ka da ye ya se po on na se se ri to se de wona se pi de wa hwe ni ti so ve fo to na se no way de wona se papa Right, but just Steven as papa, the mouse, Lidman free, mammy to the council, mammy, and about Tampa. The Lord and the pay to make sure, age may feel the master of Gloria, Michael. Then pay for in to me, shown for papa, and does it. They just meet in the tent. They we say just meet the board after, and they just meet in the second of year. No, so I bear now from the Abua, number for the assistant or Nicholas Smith. I had a program or a Syrupia. When I saw Papa the man saying, "Mammy, no bad, and for Mammy, then you me, I a fish processor, and then possible to satisfy. I judge and then or Kuga on Chalgra into Bomazach and so that was so one for the beer would be into me, it's go. Now, the dear mamma, who I had a sub of the open number of islands or that American. I hope I said, Sissy Hawk, Papa. Na abaya na ya wo le ahunam na usoro baabo tobia ya ro ka cho ho wo yiwo ndi ho ti e mommo ze yin tumi yesisi ho ma ho nya fa sabi ahunam ana sabi ni da ayya ho basabasa abe bia kunwara aba wa so yin da ala na kire ho aya basabasa ti e mommo na yetum na ya share so na so ko ba kwa ma ya professor Kwame Abanfo so professor na pe go bia yetumi tiaw the master for I want to top prizes, second top prizes. But on top of the idea which we know the master of no water. Manto, better than us. Fifth manto for soon no cargo, the better on top of. I also will be a young quantity. I a designer, a mattress I saw down up there. I saw pen bedu and the payment to myself. The master now as you do, so our brother will listen to me. Fetch him or your taxi driver. Fetch, I also in a pay a papa. The Biara was to me, I couldn't get an extra or your poster TV and coupon on shop of Papa. Bibiara, a better Bibiara, so it wasn't now. I'm sure you are in a minute. The master of past Boniface, I was at a young George in the University of Pass. And the prayer joke that was Bibiara 8 minutes. Female family who year Juma, Francis, I don't know what I can receive the Francis and the pay the Darcy, the master of Venice. You saw what MC at the Sabbath of Papa. On Shirine. Should I know that your boy was in the future now? Your boy, get your shades are autumn. Name of Shannon so there. Aha, can you see you? Or your opinion, your me. Select your me. Next month, 6 now, okay, baby, no. Now, if you could, you're busy. Jeffy got a pondo that the CEO of Costa TV of the selected your me. Gotcha, selected your me. But the Bushin Nasi, no boy, Madame Berino, a unity out to Mokodo. Near Bompa, Suma, and about Tampa, and about what you not as my fickle etumnaba. So the Suraj Medipi, Buha, the Bushia, Nayasa, who was in it for to why and the Yasa to me area pay. To have a great to who update a shuffle there, or you see you, I want you to be for now, Fickle, the
bɛhyɛ dwumadi no ase wɔ ɔyɛ fidaa de kɛsi ɔyɛ the 6th of July na biribiara so ɛtum no akɔ bi nti da biara ma wɔafiri nda Coastal TV dɛ yɛbɛbɔ mmɔte no afiri yɛtum no yɛ aso meselesi Omar bin Abdullah ɔyɛ ɔtumfoɔ ano na pɛ a de fɛfɛ bɛsa kɛti aba ma wohwɛ no mmɔ ne tei mmɔ ne hwɛ a mɛgye sɛ wɔnim adwuma baba